na ti yetumi edi me bai ama na adwuma kakra ka se di ase ne me bai twa ma mpam twe wase ase because ye di bi o ye mo mo adwuma ne ye dada wo mo se enye me nko na ma wo gya me ma wo fie o ye mo sa akroma besoso me mare se akroma se edi me ma ama mo very very happy se sabi akate ensi me matwe so na nyame aye o madom ne ye di wo mo mpu ama mo adwuma mo na mo ka o se ye di me ma ama mo adwuma sete sakura na nipa dodo se na awie university e wo Ghana nipa dodo se na awie school emu dodo se na anya adwuma ye that means omo ye nhira Ewusiamo bibi akwa basronko so fambra power extra so ya sanso ehia mu bieme ne yeda fofo ane nyankopon adaroma wode yeda no e de akyeye wanfa nkame he wanto wantua wanya hwe e wose wode aseda no eme nyankopon sanse enye ono a kayenti ase ane kayenti ase aha power extra so nyamisho aseda ne de nyina so woni yen etina Ewusen nyina ebeka ye na no ada VGMA awards ye course yi hey adofo de ado wodo ekohia e wase an celebrities for bebre na ekọ TikTokers for so bebre na edo mo ho agimu e ma ache se amafo bebre na enya abotre tenase ehwehwehwe ntade amafo de ba he wo sha atade bi na senya he ye beka wo she mpabo bi na senya he ye beka bag bi na bo kra na se outmoded he ye beka amia wankase wo hu sa atade na wo she de ba na na mfata senka wo de ba sa award ndey ase enam so emeye yankasa ye maame Maa Linda oye TikToker na enano ada ye VGMA awards ye hu se ye nua ba mu na Gucci ekopie wase okopie no ena ye Maa Linda ko he videos bi hu se atade a eye mu na Gucci ede ba ye award no asene nyame anim ne na ensem fata ensem fata body shaming sanse wono na atade na wo share ye no wo say style na tele ni pamma no anyefe ama na chi si bia na wa mu ne to afemfam ne ade o ensem de Maa Linda ekan bi esan so de compare to ono no ne ba eye Felicia wo se ono so eye TikToker na bia say ne ba Felicia atade no so onde o hihye edwa no wonanim but Munaguchi de ne de wo hihye no wonachi wo keka nsem bebre na e de fa Munaguchi atade a wo hye e de ba VGMA awards no ehom wei ena ye Munaguchi ebeti asem no anya ne de nti ono so edi abufuo ene ho reply e by say se Maa Linda anhwe ye na se Felicia se nso ankasa ankyere ne maame ama wanyi na no amfiri na asem ho a obehwie asedidi agu ne ba Felicia anim ye nyina nso nim se Munaguchi wone eye Felicia se mu nyina ye adwuma e wo media ba akoso mu nyina e wo Onua FM ho anase Onua TV ho a ebi e na omo ye adwuma ase ba asa Maa Linda hu se Munaguchi ani abra wo kasa se ne ma ono so de ne sio ni awerho be reply Munaguchi se wonim na se san bia na so atronchen bi eto ne ba na he won fan so ti UK ho obesane abaga na ha be ye na de amono ankasa no ni wure mfini wiase mu hanum se da ye nyina nso nim se ye Aisha Mudin so ne Maa Linda enya ntokwa bi asensensem na bebre na na twagu so e wo social media no so e ma ye mu no ye friends Aisha Mudi e de asemi betu jasem Maa Linda won kan hu se ne mane ya na odom ye comparison to amanfo no omodwuma bi anase bibi bi on be ye bia na ya na ye friends enipa no wo modeda yen kai se na anu ada Felicia tumi nya a chance kopie mu Onua FM se won koye adwuma he Captain Smart na obi ekwan edema no no woni nada ai woni Felicia say adeda e na ne ba panyin ba ko bi so no se friend Esther so no so e TikToker ono edin a ode wo ho e sexy journalist ono so edin amafo edin nim no TikTok no eso enti Maa Linda e de ho reply aba say ye wiasem hanum se na de e ya ne se bi obi be fa wa na so bi no e be da oma ohia na se wunya ade papa bia enfim na se Captain Smart na se amafo bebre ne man e de da cramp na still na omunya mfa so free so san se Captain ne bana do so aye de cramp e ne wa bie kwan ama na se ono so eye adwuma e wo Onua FM ti amafo so enka se aye ne mane de da ne ema omo ne mane ade o ne ensem de bebre na e na wo bai obeye de obekasa e fa ho nti awusia ya be kɔ ne akwa video kakra entade Munaguchi ba VGMA so awards no wode e baaye no ene Maa Linda ensem ohun no atade no wode betu dwa ensem ne de dɔɔso ene akwakofa baby bebre e de aba bebom
ya kata so nyina he ye biebie so e de ni nyina aba bebom a chese etwa egu e social media no so ye bekọ akohwemu na Gucci atade no a wo de ba VGMA awards no ene Maa Linda nsem kakra no so e de betu edwane bi ye ba he de akabia no ye beso ne so de amamo meba na nka mpom na mso yedi na bi adwuma na ema no na nti yetumi edi mebai ama na adwuma kakra ka se di ase ne mebai twa ma mpamtwe wase ase because yedi bi o ye mo adwuma na ye dada wo mo se wo hu ye ni hobby te sa na mo ka ti sa na mo ka so di amo maame magye atum saa se yedi meba ne ama na adwuma nhira ka nyame because amafo bebreje omo ma ho mo tu Wanya nkola no se bibia ye junkies se bibia bo asesa se bibi kura be form makura ba brochire ama se bia brochire no de ne mabaye ne kura nkola na be soro ne so ama nkola ne kura ne ye aka obi de ne ba be dro brochire wonni be bia ne bakola wote sese nyame kopo nhira wo nyame nhira mo pa me wi ami ko yidi akoto mi ko yidi atode mi kwabna post ko yidi be di madonat nyame nhira mo what I say obi ba brochire abaye adwuma tumi ensi fie wantimi anhwane ma wankora nkwafo ma nko school waboa sika no apɛ connection ma akwasa ne ma de ne ma aba ne ma ne bedu ye ne nkola ne ma amene yaka enu awu ma bi frɛ me last week wase Maa Linda mete wasema na wase agume wase me kofa me papa ma bai me papa ma mde bedu abrochire me ka kyerɛ ne sɛ enkrata me de ya ma wi wonua ba wo fie kofa ne bra wase ne ba na ba bedru ne ba ne ya ka ne ba be ma ne ya ka ma ne ba be ma na wade ama ne ba be ma yere ne so ne ya ka ama ne ba na waja ne fie ne so ne na etwemanson wati ase enti wiase wonim de onyankopon eye de eye enti se me de nyame ya madom na meja me ma ho na ma hye nkola ma nkola ko sku na awurade nyankopon abonkora hu ban ne se mo se yedi wo mo adwuma se ye o ana enye yedi bi kwa yedi bi fala ye se di bi kura mom dom sika na toto nua ne ma ne die yetumi obitumi fa osema mu adwuma odi wiye adwuma no so mfa ma obitumi di wiye no amu adwuma nipa foforo ba no asa di ne no ayi wo wadi enye sa na mo se yekoso Ghana sa na mo ka enti samdi nyakopan madom na ya fa me ba mo na mo ka se yedi ne yedi adwuma no ma no yedi adwuma ma me bench me be the highlight so Awurade ada romanti enye wo wadom o enye wonu masem o Awurade nyakopon adom Awurade se de waka no waka de watworo no watworo Awurade se onu ne kan ye de eye ho wate ase enti nye me no mienu ya dwene fi ne kuta ye no ene bia betimi abere obi ase onyakopon hyira wo nua fa wonsa bon hyira nim na Awurade nyakopon won hyira wo se Awurade nyakopon hyira bi unua bi ba fa wonsa bon hyira nim na Awurade nyakopon won hyira wo nyakopon hyira wo menua nyame hyira mo pa no mo gift wate ase emma unua bi ho ahine ne ho abufuo enhya wakoma ne mu ma emfa wano enka asembone nto ne ba so sister de Awurade beka na waka de Awurade nyakopon beka no na waka enti nyame no mienu no ya dwen bone no ena Awurade befa so de adi adumobi wate ase se me ye video amunya boto na mo hye na munya me ho ahia ye mo na modi bia fole me omo do me nyina no Maa Linda man na weak point. Let me tell you guys. You can't ma ho asema na wusu. Of course o come ba ho asema mesu. O ma me tese you can't ho asema obesu. Oba tan bi adone ba. Mo me come ho asema kola be na ma be ka na ho asema di na tem da. No. Ma be do obi ba tem say tutu. No me nya bi da. Asema be ba social media na me kan bi. Aya mo nka no kore. Aya mo nka no kore. Asema ba social media na me kan bi. Ne mom no menka hu nipa koro ne ho fi de ebeba no na me mafa na me de me dia ye de aka so ga o ye tisa de ne enye o na maka me ba ho asem ba ka bi pomia me ho asem ba ka bi what I say okay we are maintain nipa no what I say me obitimi from se ka me ho asem obitimi from o se me strow ka me ho asem bebere kora me nye bebere me nye o what I say ma me ka asem chiro ewiase time me na ni hu awu o time atime de na wo je free me ho asema me beka na no video no e de na me ka na boni wo to bo ase ne to bo na yi time ni free wo mu na to bo atetena te hwe video na me ye no se me ka asem boni a beto time nti no wa fa camera esi so na wudi matem na watwuru me di egu soundboard so ena kuta wo na wudi matem abra man kan sem boni bia
Me body shame ni pada because mo po bi body shame na eye me a. Me what TikTok ha ho na mo twetwe ni chen me. Mo twetwe a mo twetwe me masu. Mo ti me twetwe me hwe comment na ma regional say mo what you say because me nim say me de me ho ayede aba sa na mo be ye me. Ti me nim say sa na tie. What you say? It is a more life for now. Mo bo mo hu nchenku. E na Maa Linda wo gu ni mani mu ase. E na Maa Linda wo yese no. Ma me ka asem kire mo. Me mane ye wo mo. Enti won't mean time. Now on time man kan abra me manye Osei. What you say? Na susukuru abi so amanu na renya kopon odibi ma ho. Ti munya abotre what? Munya abotre. Na susukuru abi so amanu no. Me ma wo fie o. E na wo ka say de me ma be hunu so ma wo fie. O ma ni fie. O ma wo fie. Udi abusuafo ofie, wo abusuafo ofie. Wo ti social media, wo di amafo atem na wo ni amafo atem. Wo di amafo atem. Wo gu amafo ani mu ase. Wo bo amafo ho po. Enso so ma ofie o. Enya Maa Linda ko na me ma ofie. A me wo social media ma no odene. What ya say amunya abotre. Asemba munyi tan ni free ho. Na mon ka no kure wo mu. Ma me nya asem kan wan ka bone. Bet mu se obi apagya media bo ho no. Edi matem ni tina so camera no afa. Na wo di matem. Abra video no kura won ko hye. Abra video no kura ngo hwe you because of say what time e bed my body shame obi sister me nya bi da say my body shame obi nyame shraw erade shraw me da ase me body shame obi da sister me mete wono me nya fit me mete wono me nya perfect. What you say me won nenso e wo me ho nenso wo me ho office say na me pe me ho makobo she mu obi ya me pemu atade asem na meka na okwa America nkro ni nyina mo yesa ade no ye wia ye ka obi antale ho asem ye wia ye ka obi antade ho asem. What you say ti amunya botre what na munyi tan eni mfiri ho na munyi ho ye ani mfiri ho na yen se ono wa bada be one ne ma obada be one ne ma me ba nura o me ba no so radi shradi oshira no me ba nura so radi Yakopon o se akra na ye moja to ada na ye mu no na radi Yakopon nim no. God bless you sister Fia onyame nshira o. What you say me ba no akra maba wo wano entimi nya me hwe. So Yakopon ye me kra untimi nye me kra mfiri me nsem. So Yakopon ye me man kra mfiri untimi nye me man kra mfiri wo nsem. Se wo Yakopon ye wo kra mfiri wo nsem a me ntimi nye wo kra mfiri wo nsem. This is rade ma kwan. What you say? One obetimi de necessity bu social media. God bless you sweetheart. Nyame shraw. One obetimi de inside gune, one obetimi de inside bon e bosa me social media. Me nka obi ho asem. Me social media. Me nka obi ho asem. Nyina mo ka obi ho asem. Memma o emma o mo amafa camera se monim nyina maka obi ho asem. Mo amafa camera se monim ni nyina no maka obi ho asem. Bet me sem ka se me mo din wo me ketrema so aye me de me mo din wo ketrema so da. Se me ka se wo obi bia ya mi shamo. Me wi ya me dikodi Madonna's. What you say? Se me you betimi de necessity ne bo aka se me pet na social media so ya wo mo di wo masa obi won mo di na sa obi won mo na asan kwa de wo mo ade so mo sa ya wo mo on 10 wo mo wo so ye doso nti na o mato mo di se bloggers social media influencers social media dien what you say and some mo platform so kano ebi ni media. Oh, God bless you. Nyame hira mo anopai. Ba bibiara wo. Ba wia na emu ho ya wie o se ya nwumu nyame hira mo. Wate? Ewrade to mo nkwanam. Mo nua mo maame. I don't mean anyhow. Me body shame obia. Mo ko hwe video no na mo hwe se me body shame mo na guchi ametimi nyesa da. Me ni mo na guchi akasa nra. And to yesterday it's not the only last day me ni mo guchi work contact. What you say? Masamba e kura me be Felicia ko delay wo koye interview no. Munaguchi be so camera be kan bi say, "I Maa Linda, o sa do my respect to papa. What dey am pen say, I na come ho asem no didi agoro." What you say? That is me ni pano wo dey. Me ni pano wo like relationship. You understand? It's obi asem ba, ya muntie video no. Muntie video nansa.
Mimbu de shemu munaguchi da. Nyame mpengu se me body shemu nyame abodie. What ya see? Muti social media so wa o so wote a won kan obi asem no mpagya ne nsa na mehwe. Wa wote a won kan obi asem pagya won nsa. Kasa media asem ba me nka bi. Ye nyina ye ka bi because ye nipa. What ya say betime ho ahinti no. Ana media na ye kese. What ya see? Sani a wo kan wasem nko, sani a meso kan wasem nko. Ena nya me nkwa so na me obata ma waja me ma ofi o. Ye mo sa kroma beso so me manare. I love you too. I love you so much. Thank you. Enya me nko na ma waja me ma ofi o. Ye mo sa kroma beso so me mare. Se akroma se correct me read ade empa de ya akroma so betimi ache nipa. Enti wudu sa ba kwatene me se waja ma ofie. Wo so waja obusuafo ofie. Wo so waja obusuafo ofie. Waja wo ma ofie. What you saying? It's an evil seminar na mo kano. Munya kan wate. Na Yakopon hira wo bi a mo samo hira nim. Na Awurade hira mo bi. Se nipa na wo yi hisa de ekrampo na yi tiny free ho. Se wontimi hira na kan no tumi because onye na hira no. Enya wo na wo hira no. What you say? Enya wo na wo hira no. Si edi mi ma. I'm very very happy. Se sabi. Akatie nsi me matwe so na nyame aye omadom ne yedi wo mu mpu ama omadwuma mo na mo ka mi ni ho mo na mo ka ni ho mo na mo ka on si yedi me ma ama omadwuma sete sa akora na nipa dodo se na awie university e wo Ghana nipa dodo se na awie school emu dodo se na anya adwuma ye that means omo ye nhira ka sempa e kire obi na Yakopon fa so hira wate se nipa no ho ye wahi adile ai so ono na sa anya ono na meye ne ma because ye ne ma na ye ne ya de bia na ade me say me no bi nya asma I don't want to bring the person children into the issue but I na me hu ni say obi ni me nya asma ne say bi o bring me ma I na mo no we ho no fold mu eyes you understand? Pesa koba se dum pempenso bi. Na me so be ka bia na say eh Maa Linda ye loud. Inti Maa Linda de, Maa Linda will followers. Inti Maa Linda de na me say ye. Na me de no abeye attack. Maa Linda attack obi ma. And so onipa kron ba attack me ma no. Mo nyina mo hu ye o. So ma hwe mo obi anka hwe. Na me edin bi wo ho no mo a, wo ye dem me mo. Because nipa boy too possess on me. The people one man in the life no say oni me no she can't ohun se me ho asema ba na waba se me nya no but me de obeye bia so me modi nka asem da because me manum no me manum katramaso ma pepa odi afri so me mani ko so bibie no aye me fe ma se me odi me se ma mesem mra na wo sa ni krofo na me maka se me ma no entoma odi be ka se Maa Linda you right Maa Linda me na waseda sana abeka se Maa Linda you right Maa Linda dey wa anya ne eno so me meka sa de ntira because me no we mfa ho o because of fa mo ho ana mo hu ho ana nya suro na nipa ni suro mo but ono decide say won fa ho bibia ye bia ni ho ye ne fe ni nyina e na wani ehu ye no ai ni nyina e na twagu ya wunya bi ehwe ni nyina yehu atade ye munaguchi wode ba eye VGMA awards no Maa Linda ko hu ye no nti wakasa de fa ho afa de ye twa tu se behwi asede egu menu mu de ne no so adani su ani awe ho je se o mem hanum se ne ahead the time Ghana suit o Ghana suit no nti na make out say ya no wa pinche channel bi ensam bi apesa wuti bia won sa be ka so be pinche channel bi de ne ye power extra ai ye kanfo de ma wa he video bi apesa wu hu bia celebrate hunsem o MP hunsem o he president hunsem o TikTok fa bibia so fofo ho krampo no omo ho asem ba he e be pan ni nyina agu e channel is now so ayede enya bia hye e de amaye dani de nyina ne ye ntina wat ne wo ne pa e de ma power extra so ne wonya subscribe bia no subscribe like share na comment na foforo so enya bi enhye emfa emaye edi amede jusu ye ba kope na na akua kno de sika pa uhia me na afre mi sika pa so a meje wo so nyame hiraw se dani de nyina wo hwe power extra eso mekram